of God International. The person meton safremo na mameka yen ho e wose mabako empire bomu da biara eya donko ne fa na yetumi abompa ya ma nipa gina ne wiase gina ebro aye fa ahohiahia emre mu ebro yede apomodene enhyehyeye bitise ensa hohoro na yakentene edipedu yakwa akutia yade ye mu no na tumi aboa ya ma yakwa tiye amanehuni nanso edro ne ayaresa biara ne ho atumi wo mu a esene wenyankopon amwa na yehia wenyankopon amwa yi sene ade biara ne danyina afa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu yɛyɛ mfra yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyina wɔdwene wɔnabusua ɛnafofo adɔfo ne enipa nyina daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaye na sɛ mɔpa hwehwɛ mu pia mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da so ne sɛ yɛbɛsan atemonka nyankopɔn nhyira mo. Ito ang Barangay Camp 8 sa Baguio City. Dito matatagpuan ang pinakamalaking pampublikong ospital ng syudad. Subalit kahit kapitbahay lang ng marami ang ospital na ito. Ewo se nipa dodo na kete ayaresa bia na saya na de ne se wo betumi akwa bisa won mpom de ne mo nsimpem ahokyereti na ne ba yare na ade amani da so nyina ne sanka ibetumi ahwe me ba pom de ne mu amame na so obi ankasa memesiesie ne fia ene na aka adis misiniuma nene madwuma me ye toda ya na mwa na se de mudodo no atiti dwom atonto abontene na ya de ntine beka kebi pen na wa henti eni adwuma na marami ang hinahayaan na lang ang paglala ng kanilang kalusugan dahil sa na asitire mu nyoma hu ya dinenti ontumi mpo nya adwuma nya
Kaya naman para mabigyan ng pagkakataon Na sadia baya hiafo ate sawon bema wana kwenya ne Nuabarima Members Church of God International. Wɔnom nso atumi akɔ akɔsom wɔ no sompa. Ɛyɛ ne gisɛm sɛ yɛbɛnya da ate sei. Na ɛyɛ ne gisɛm nko a sɛ yɛn nyinaa yɛhyia mu ha yi. Na mahu kora dwiri mi na yɛ nwanwa mete sɛ mode akɔmɔden hyehyɛeɛ ɛmo wa abrɛ nipa no. Na bɛka sɛ yɛ ne gye nko ntua sika biara. Na yɛyɛ mmoa kɛseɛ. Yɛsan so kora wɔ aduane abrɛ yɛ ne nnuro. Na mene obi kasae. Na obisa sɛ na hefa na wokɔ baabi a wɔ ha o. Mene agye aboro so. Ɛnyɛ me nko. Na mmom sɛ yɛnya kwan ne wɔnom kasae a nka wɔnom so bɛka sɛ wɔ n'ani agye aboro so. Na adɔkotafoɔ mpo aba ha yi. Wɔn binom aba ma yɛahwɛ wɔn akoma ne wɔn mmerɛ bi mpo wɔ ani yadeɛ. Na anyɛ hwee no yɛtumi ahwɛ wɔn ankanka wɔn a wɔn sin yɛ wɔn ya. Na yɛda mo ase pa ankanka MCGI aboafoɔ ne wɔn a de dwuma de hyehyɛ so yɛda mo ase kese. Yɛda so no sɛ yɛnyɛ da di kan da atwa to yɛne da dodoɔ no aso. ang bayan ng Diyos na ang bawat Nyankopɔn ne mamfo a ɛmotimamufoɔ yɛde nnwuma pa na asiesie wɔn no. Na sɛmpa agyina hɔ pintin. Ɛwɔ nipa nyinaa abrabom yɛn ne ade a yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛpae mu aka akyerɛ nipa ma wɔn nyinaa hunu nokorɛ gyidie ne gyidie mapa nso. Na sɛ wɔwɔ Kristo mu a ɛkyɛ sɛ nea wɔka sɛ wɔwɔ gyidie mu nso. Ɛna sɛ wɔwɔ gyidie no mu a wɔwɔ Kristo. Na wɔwɔ Kristo yi die wɔbɛtumi ayɛ biribi. Ɛwɔ sɛ wɔne Kristo a na sɛ Kristo ne mu a wɔntumi nyɛ hwee. Na sɛ wɔne Kristo a wɔbɛtumi ayɛ nnwuma pa. Na mɛda Awurade Nyankopɔn ase sɛ ampa nipa papa da so TV ase a wɔnam dwumadi ati sei so ɛyɛ adɔ. Yɛsrɛ Awurade sɛ ɔmmɔ a asɔre mpanimfoɔ ne temamufoɔ a wɔ ha yi na wɔn matumi ayɛ nhyira ama yɛn nuanom ne yɛ kuromfoɔ. Na yɛntumi ma mo biribi sɛ ɛnhwɛ mu gye Awurade pɛ ɛna ɔbɛtumi ama mo nhyira te sɛ yɛn nuanom afiri Members Church of God International. Yɛda mo ase bebree. Na yɛne agye ma yɛn ho kora adwiri ɛnyɛ me nko nkurasefoɔ nyinaa. Yɛda mo ase nkanka Awurade yɛda Awurade nso ase. Aseda pɛpɛm nka wɔ Nyankopɔn.
Sumatin po ang kapayapaan ng Panginoon sa lahat po ng mga kapwa-tao naming sumusubaybay. Na anuanom ne yɛte po a wotie dwumadi a yɛfrɛ MCGI na ansa na yɛbɛhyɛ aseɛ ɛhyɛ Nyankopɔn sɛ mmɛfiri Twerɛ Kronkron no mu no wɔma yɛ na wɔ Nyankopɔn ase. Yɛn Agya wɔ soro, Otumfoɔ no wɔ kɛseɛ. Awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Yɛda wo ase. Sɛ daa ne daa nyinaa wɔma yɛn ahoɔdene nkwa ma yɛtie wo nsɛm. Yɛnim sɛ wɔma yɛ kwan yɛte aseɛ deɛ ma yɛtie wo tenenee nsɛm. Yɛn yɛ w'adɔyɛ ma yɛ nokorɛ. Ɛwɔm sɛ yɛayɛ bɔne bebree deɛ nanso Agya daa ne daa nyinaa wowɔ hɔ ma yɛn. Sɛ wobɛdi yɛn mu kan. Fa yɛn mmara to kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn no. Hunu yɛn yɔnko nnipa mmɔbɔ. Wɔn a wɔhwɛ wɔ asomdwie akyiri kwan. Bue wɔn akoma ne wɔn adwene mu. Na wɔn matumi ahunu sɛ yɛwɔ Nyankopɔn bi a wɔsɛ de yɛn akoma nyinaa di n'akyi. Daa ne daa nyinaa yɛnya akoma mu awerɛkyekyere. Yɛfa ehu mu yɛwɔ yɛn Nyankopɔn bi a daa ne daa nyinaa bɛtumi abɔ mpa Yesu afrɛ no. Yɛwɔ Nyankopɔn a bɛtumi de yɛare nyinaa hyɛ ne mu. Agya, wo na wahyɛ yɛn daa nkwa ho bɔ. Boa yɛn na yɛtumi anya gyidie wɔ wo mu. Yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛn abusua so. Ɛho bebree no na atwa yɛn ho ahyia. Daa ne daa nyinaa yɛwɔ gyidie ne awerɛhyɛmu wɔ wo mu. Ɛhɔmmɔborɔ ɛwɔ wo mu. Agya, yɛwɔ gyidie ne awerɛhyɛmu sɛ wɔbɛbɔ yɛn ho ban ne yɛn yɔnko nnipa a wɔtie wo nsɛm. Sɛ yɛwɔ pa a yɛsrɛ wo sɛ ma wɔn ntumi nwie wo nkyerɛkyerɛ. Boa wɔn na wɔn nso ntumi ntie wo tenenee nsɛm. Ɛsrɛ wo sɛ tenetene wɔn. Ɔwɔ adɔyɛ nyinaa mu Agya wo na animuonyam ne ayɛyɛ yɛ wo dea. Wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
Tumatin po ang kapayapaan ng Diyos. Magandang araw po, magandang gabi. Nyankopɔn asomdwie ɛnkan nyinaa. Ɛma mo nyinaa akye adwo sɛdeɛ mo kurom mmerɛ te a motie dwumadie anaasɛ yɛbɛsoɛ mmoɔ. Ahyɛda ɛnka wɔ Nyankopɔn sɛ yɛn nsa tumi aka saa akwanya pa yi. Ɔkwan so yɛbɛtumi ahyia yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Yɛne da ɛtɔ so mmienu na bio wɔ Awurade ɛmmoa mu. Yɛne nuanom a yɛfiri Members Church of God International. Yɛretɔn sa from sɛ mommɛka yɛn ho wɔdɔn a ɛdi soɔ yi mu. Na wɔn a afei a wɔabɛka yɛn ho abere a yɛahyɛ aseɛ asua yɛn Awurade Mmara Nsɛm anaa subɔn kyerɛkyerɛ yi. Deɛ ɛnaano anaasɛ ɛnora yɛsua yɛ moantumi ansua bi no. Mo ne yɛn ani nsawɔsoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mo nso mobɛtumi atie Nyankopɔn asɛm nyinaa. Na yɛn ɛyɛ na maako dunan a yɛde sua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Adwoɔda kɔpem fie da. Na abɛtoa so sɛ ya bɛyɛ na wɔtwe mmiɛnsa pɛ. Na ɛngye mmerɛ bebree yɛnkyɛre pii. Ɛyɛ bɛyɛ dɔnhwere baako ne fa anaasɛ bi a dɔnhwere baako. Na yɛsrɛ mo ada momma yɛn mo mmerɛ no bi na yɛsrɛ mo montie tenene nsɛm a yɛgyedie a ɛfiri Twerɛ Kronkron no mu. Saa berɛ mu deɛ yɛma mo brother Eli Soriano. Menkyɛ akɔma mo nyinaa nuanom ma mo nyinaa adwo baabi biara a mowɔ no wiase afanaa nyinaa no. Mama yɛntoa so na yɛhwehwɛ mu na yɛhunu yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Nnora yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛsua asɛm ti ɛfa asafo no ho. Na yɛn adwene sɛ yɛbɛdi kan asua yɛn ansa. Ɛwɔ sɛ yɛnim sɛ mo ankasa mo firi nsɔre ahodoɔ mu. Ɛno nso ne yɛn kane tebea na yɛwɔ mu. Ɛfiri sɛ mawofoɔ na wɔnom ɛyɛ Catholicfoɔ mu a bɛ papa na wɔyɛ altar boy ɔsom wɔ afɔrebukyia no so na mɛ maame nso ɛwɔ Baktaran asafo mu. Ɛfiri sɛ ɛfiri Paasai wɔtoo ne ho si hɔ ma asafo. Na hɔ ne yɛwɔ me ɛtetɛ me. Mɛ maame Paasai na wɔfiri. Mɛ papa nso yɛ Catholicni. Na wɔsan so kora yɛ altar boy na wɔsom wɔ afɔrebukyia san sɛ catechist. Na menim sɛ mo binom ɛfiri Church of Christ asafo mu ana Iglesia ne Kristo. Ebinom fefiri nsɔre ahodoɔ mu. Saa ara nso na anuanom a ɛwɔ asafo yi mu nso tebea no ɛteɛ. Ebi a sɛ yɛbɛhyia na yɛadɔ mu so kɔ a saa asafo yi asafo a yɛwɔ mu sisie yi no. Anuanom a ɛwɔ saa asafo yi mu no nkama yɛ sɛ dodoɔ no afiri nsɔre nyinaa mu. Yɛwɔ anuanom binom a wɔn mo afiri Church of Christ asafo mu. Ebinom afiri SDA asafo mu. Ebinom afiri Yehowa Dansedufoɔ mu. Ebinom afiri Mormon som na Latter Day Saint asafo mu. Ebinom afiri Baha'i Faith gyidie mu. Ebi afiri Buddhafoɔ som. Ebi afiri Confucius gyidie mu ne gyidie ahodoɔ mu. Na yɛasɛm a yɛbɛtumi de yɛba na wieyɛ ana yɛbɛtumi adwene ho nyinaa ne sɛ ebi a wɔnom ahunu tenene bebree wɔ ha yi sene deɛ wɔnom hunu kane no. Ɛno nti ɛna wɔnom ɛma ne ba a Nyankopɔn asafo yi mu. Na ɛno ne adeɛ a mɛpɛ sɛ mo nyinaa mote aseɛ anuanom sɛ Twerɛ Kronkron no mu no ampa sɛ yɛwɔ asafo baako pɛ ɛna wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Ɛnte sɛ ɛnɛ yɛ mmerɛ a yɛwɔ mu yi yɛwɔ nsɔre mpempem a ɛdin ahodoɔ ɛna ɛda so. Na ɛdin ahodoɔ nso ne yɛde frɛ wɔn. Ebinom mpo deɛ wɔn mfa asafo ɛnni dwuma. Ebinom sɛ wɔyɛ Yehowa Dansedifoɔ. Asomafoɔ no abrɛ so na Awurade Yesu Kristo ɛwɔ adansefoɔ. Ɛfiri sɛ wɔnom na wɔhunu Awurade na wɔsɔɔ ne mu.
na wɔte Awurade Yesu Kristo enne nanso Yehowa dasedifo ahu no hwee na minnim kwan a wɔn fa so mpo bɛyɛ adansefo nanso adansefo no huni wɔso ne mu wɔde wɔn nsa ɛka no wɔhwa ne ho mpampa yenim ne yɛfrɛ ne sɛ adansefo sene sanko bɛfrɛ wɔn asafo no sɛ asafo sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo afrɛ no wɔroma sesa no ayɛ no adansedifo ebi te sɛ Almeida kuyo no wɔn frɛ wɔn ho sɛ ministry anase JMCM Jesus Miracle Crusade Ministry International Ministry enuanom saa nnwuma nyinara sɛ mesrɛ mo ada emamabo mfuo yɛnto nhwɛ obi aso hwehwɛmu ne yɛyɛ yɛsese gidie mu ade biara na yɛn ne yɛtirimopo nti a yɛsua Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm deɛ wɔtwerɛ Kronkron mu no enye crusade ɛna enye ministry na mmom asafo ne din mapa wɔnyankopɔn nam Awurade Yesu Kristo so esiye no yɛfrɛ no asafo anase church Greek Twerɛ Kronkron mu no kasa nkyerɛ so odidi dwuma no yɛ ecclesia asɛm ecclesia kyerɛ sɛ wɔn a yɛafrɛ wɔn a wɔnyankopɔn afrɛ wɔn a yɛafrɛ wɔn afiri biribi mu yɛn ne ecclesia ase kyerɛ na ɛyɛ Greek nsɛm mmienu a yɛaka bomo ɛna Greek 1537 ɛna Greek 2564 ecclesia ase kyerɛ ne sɛ wɔn a yɛafrɛ wɔn afiri biribi mu na tete Kristofo a wɔdi nkan ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu no yɛfrɛ wɔn ebinom frɛ Yudafoɔ som mu wɔnyankopɔn ma wɔn mu firi mu te sɛ Paul na abra wo free Yudafoɔ som mu no yɛfrɛ no ba nyankopɔn asafo mu mama yɛnkenkan Galatifoɔ nwoma baako nkyɛmu 13 na mote abrabɔ a akane no na mebɔ no wɔ Yudafoɔ som mu sɛdeɛ metata nyankopɔn asafo ma no boro so na mesɛe wɔn na minya nkɔsoɔ Yudafoɔ som mekyɛne metepamfoɔ bebree babusua mu na mebɔ agyanom atetesɛm ho mmɔden bebree ma no tra so verse 15 na ɛsɔ de woyi me firi me na yem na wɔnam n'adom so afrɛ me no ani Paul wɔnyankopɔn ɛfrɛ no efiri Yudafoɔ som mu Yudafoɔ som mu na yɛfrɛ no efiriye sɛ wɔmmra no wɔmɛyɛ wɔsomafoɔ wɔnyankopɔn asafo no mu bɔma yɛnkenkan Korintofoɔ nwoma baako nkyɛmu baako Paul a ɔnam nyankopɔn pɛ so yɛ Yesu Kristo somafoɔ ne onua Timoteo de kɔma nyankopɔn asafo a ɛwɔ Korinto ne ahoteefoɔ nyinaa wɔwɔ Akea man nyinaa mu ɛkyerɛ yɛfrɛ no firi Yudafoɔ som mu de no ba nyankopɔn asafo mu ɔbɛyɛ wɔsomafoɔ ɛwɔ nyankopɔn asafo mu ɛno nti Greek asɛm ecclesia no ɛtene ɛno kyerɛ sɛ ɔfrɛ anaasɛ yɛfrɛ wo afiri biribi mu wɔn a nyankopɔn frɛ wɔn sɛ wɔn mu mfiri nipa mpɔtamu nkyerɛkyerɛ ahodoɔ mu ɛne gyidie ahodoɔ mu no bɔn Awurade Yesu Kristo wabrɛ so nipa na ɛwɔ hɔ nom no yɛwɔ ebinom wɔ hɔ nom yɛfrɛ wɔn atwerɛfoɔ na ebinom yɛ Farisifoɔ yɛn nyinaa yɛ kwi ahodoɔ na wɔdede wɔn ho yɛwɔ Sadukifoɔ yɛwɔ ebinom wɔ hɔ nom na wɔn ɛsom nyameba Diana a wɔ Asia anaasɛ Akea man mu Paul eduru mmeae nyinaa yɛwɔ tete Kristofoɔ binom wɔ hɔ nom a wɔn firi Greekfoɔ som mu ana Greekfoɔ gyidie mu na wɔn de anidie ma Greek nyame a wɔwɔ wiem te sɛ
ewiem din ahodoɔ Saturn, Mercury, Jupiter. Yɛwɔ kuo ahodoɔ bi wɔ hɔ no mo a ɛtete saa. Na wɔn ɛte aseɛ saa bere no. Na deɛ abɛka asafo ne ho no. Wɔn ɛbɛka asafo a Onyankopɔn hyiye tete Kristofoɔ no abrɛ so. Ana wɔnam Kristo sisiye no. Wɔfiri Sadukifoɔ mu, Farisifoɔ mu, atwerɛfoɔ mu. Wɔn mo firi Yudafoɔ som mo. Ano nti ayade a ɛnam Twerɛ Kronkron no akwan so na ɛsan so tene sɛ asɛm ecclesia kyerɛ sɛ wɔn a wɔfrɛ wɔn. Yɛafrɛ wɔn afiri wɔn kane soma no wɔ mu. Yɛaboa wɔn ano wɔ faako. Yɛwɔ faako a yɛboa wɔn ano John 11:52 ɛsɛ na ɛnyɛ wɔn ma no enko na sɛ wɔbɛka Nyankopɔn ɛma a wapete no nyinaa enso abomu ayɛ wɔn baako. Nyankopɔn ɛma a wapete wɔn akɔ ama no nyinaa. Yɛwɔ baabi a Nyankopɔn ɛbɛboa ne mma ano ɛwɔ faako. Na wɔn a wapete yɛrɛ bɛboa wɔn ano wɔ faako. Na saa faako a yɛbɛboa Nyankopɔn ɛma a wɔn ma apete ama no nyinaa no ɛyɛ deɛ baade. Mama yɛnkenkan Efesofoɔ nwomati na nkyɛmu na Ephesians 4:4. Ɛfiri sɛ nipadua baako ne honhom baako na ɛwɔ hɔ. Sɛdeɛ wafrɛ mo nso mo frɛ ne dasoɔ baako mu no. Wɔn a Onyankopɔn afrɛ wɔn nyinaa. Na yɛma wɔn anidasoɔ baako a Onyankopɔn frɛ mu no. Wɔn a yɛafrɛ wɔn no. Wɔn na wɔyɛ saa nipadua baako no. Sɛdeɛ wafrɛ mo nso yɛwɔ nipadua baako bi wɔ hɔ no mo a saa honhom baako no ɛtimu. Na ɛbrɛ Onyankopɔn frɛ ne ma na hɔ no wɔfrɛ wɔn nyinaa kɔɔyɛ ne ma wapetee no. Saa nipadua baako na Onyankopɔn frɛ nipa kɔ mu no nipadua baako yɛfrɛ ne sɛ ecclesia. Kyerɛ sɛ wɔn a yɛafrɛ wɔn aboa wɔn ma no wɔ faako. Na saa baako yi nipadua baako a yɛaboa wɔn ano wɔ mu. Na saa nipadua baako yɛ deɛ baade mu ntie. Kolosefoɔ nwomati baako nkyɛmu 12. Na wɔn ne nipadua a ɛyɛ asafo no tire. Asafo no ɛna ɛyɛ nipadua no. Saa nipadua no emu na ɔboa Nyankopɔn ɛma nyinaa no. Ɛno mo na wɔhyiaeɛ. Ɛno nti ne yɛwɔ nipadua baako pɛ no. Yɛmmere yi mu anyɛ hwee no. Yɛwɔ nsɔre bebree Brazil nko a yɛwɔ 40,000 nsɔre bɛyɛ 40,000 ɛna ɛwɔ Brazil man mu. Na sɛ yɛhwɛ ne wiase afa na nyinaa ebi a yɛbɛtumi aka sɛ wɔn yɛ nsɔre ahodoɔ 50,000 mpem aduonum ɛna ekuo ne nsɔre nketenkete nso keka ho. Yɛwɔ nsɔre pii no ana wɔyɛ mmere mu. Twerɛ Kronkron kyerɛkyerɛ yɛ nasafo baako anaasɛ nipadua baako. Ɛno mu na Onyankopɔn afrɛ ne mamfoɔ aboa wɔn ano. Na wɔn matumi aba abɛsom no. Ɛno na yɛ n'asɛm tie nnora na yɛsua. Yɛwɔ asafo baako pɛ. Saa asafo no wɔ Twerɛ Kronkron mu mpo ne din ɛwɔ Twerɛ Kronkron. Ɛfɛ ne sɛ Nyankopɔn asafo anaasɛ Church of God. Yɛbɛtumi akan no wɔ Twerɛ nsɛm maako du baako mu. Asɛm Church of God no. Yɛnkenkan 1 Corinthians 11:22. Yɛne ne yɛbɛtumi ahunu akan. Na muni efie a mudidi na monom wɔ mu anaasɛ animutia na mubu Nyankopɔn asafo no. Anaasɛ animutia na mubu Nyankopɔn asafo no. Ɛsan so ka no wɔ Korintofoɔ nwoma no mu sɛ yɛwɔ binom wɔ hɔ no ma wɔn mo sɔre tie nkyerɛkyerɛ asuafoɔ no akyerɛkyerɛ no a ɛka no wɔ Korintofoɔ nwoma di kan ti du baako nkyɛmu 26. Na sɛ obi pɛ sɛ wɔgye yehu akyinye a yɛn deɛ yɛmu saa bra no na Nyankopɔn asafo ahodoɔ no so ɛnyɛ saa. Ɛnuanom a wɔ Nyankopɔn asafo no wɔn mo nyɛ akyinyegifoɔ anaasɛ ntɔkwapɛfoɔ. Na asomfoɔ anaasɛ asɛmpakafoɔ no nso wɔwɔ Nyankopɔn asafo mu. Asomafoɔ nnwumatie do nkyɛmu 28. Nkyɛmu nhwɛ mo ho na nyankuo nyinaa
Honhom Kronkron de mo asisi won so ahwɛfoɔ sɛ mobɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya anya wɔn no yie. Asɛmpakafoɔ anaasɛ ahwɛfoɔ no mpo wɔnom ɛwɔ Nyankopɔn asafo ne mu. Wɔnom ne nsɔre ahodoɔ a enipa kyerɛkyerɛ no yɛmmerɛ mu. De edi ho adanse nie. Timothy ngoma edi kan tim yɛnsa nkyɛmu num 1 Timothy 3:5 na sɛ obi ihu ne fie so hwɛ a ɛbɛyɛ den na wɔbɛhwɛ Nyankopɔn asafo so. Mpamotwa mu hu ne yana. Impo asɛmpakafoɔ no ana ahwɛfoɔ no a na wɔwɔ tete no na wɔnom yɛ ahwɛfoɔ ana asɛmpakafoɔ wɔ Nyankopɔn asafo mu. Na sɛ obi hu ne fie so hwɛ a ɛbɛyɛ den na wɔbɛhwɛ Nyankopɔn asafo so. Yantwerɛ sɛ ɛbɛyɛ den na wɔbɛhwɛ Roman Catholic Apostolic Church so. Yantwerɛ sɛ ɛbɛyɛ den na wɔbɛhwɛ Church of Christ so. Yantwerɛ sɛ ɛbɛyɛ den na wɔbɛhwɛ Church of New Jerusalem so. Anaasɛ Foursquare Church so. Ana Methodist, ana Wesleyan, ana Anglican Church so. Saa nneɛma nyinaa nsɔre nyinaa yɛntwerɛ din no wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Asafo wɔ Twerɛ Kronkron no mu no ɛyɛ Nyankopɔn asafo, Church of God. Yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din na frɛ no. Yɛbɔ wɔ wura no din na frɛ no. Ɛnora yɛsuae sɛ wɔ Nyankopɔn kan sɛ ade a ɛyɛ ne dea no yɛbɔ ne din na frɛ no. Mɛsen abɔ so bio. Isaiah ngoma 49:9 Isaiah 43:7 obiara wɔbɔ me din frɛ no na mɛbɔ no mɛma m'anim wonyam. Mɛnwono no na meyɛ no. Ɛyɛ ade mu da hɔ fan ɛnte saa na adeɛ biara yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din frɛ no no wɔ Nyankopɔn sɛ ɔbɔ maa n'anim wonyam. Na mɛnwono no ade a ɛyɛ wɔ Nyankopɔn deɛ na yɛbɔ Nyankopɔn din wɔ so no ɔno no wɔnwonoyɛ ɔno no wɔyɔɔyɛ kyerɛ sɛ adeɛ biara yɛ wɔ Nyankopɔn deɛ no yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din na frɛ saa adekodeɛ no. Sɛ wɔkɔfrɛ no Foursquare a ɔpa kyerɛ sɛ asafo ɛyɛ 4 anaasɛ 9 trapezoid anaasɛ asafo kukuruwa anaasɛ rectangular church. Wɔn friend is a Foursquare church. Tenene bi wɔ Twerɛ Kronkron mu a wogyina so afra asafo no sɛ Foursquare na anaasɛ wode wɔsɔfo ne din mpo na ɛfra asafo no te sɛ Wesleyan asafo anaasɛ Lutheran asafo anaasɛ Martin Luther din na wode bɛto so wɔ. Enti wo pa kyerɛ sɛ pɛ na wo mpɛ sɛ wobɛyɛ setiama wɔ Nyankopɔn asɛm ana. Wɔ Nyankopɔn ne pɛ ne sɛ yɛmmɔ ne din frɛ n'asafo. Yɛn so ne ɔba no nso pɛ. Ɛberɛ Awurade Yesu Kristo ɛba bɛfiri asase so na wafura kɔ wɔ soro no. Ne mpaya wɔbɔ agya no nie. Yohane ngoma ti du nsum nkyɛmu du baako John 17:11. Na afei me ne wiase bio na yenim na ɛwɔ wiase. Na me de mɛreba wo nkyɛn agya kronkron. Wɔn a wode wɔn ama me no fa wɔn sie wo din mu na wɔayɛ baako sɛ yɛn. Abura na wɔba bɛfura kɔ wɔ soro no. Ɔbɔ agya no mpaeɛ sɛ na afei me ne wiase bio na yɛn ma Kristofoɔ no na ɛwɔ wiase. Na me de mɛreba wo nkyɛn agya kronkron. Wɔn a wode wɔn ama me no fa wɔn sie wo din mu. Kristo ankasa fa wɔn sie me din mu. Ɔka sɛ fa wɔn sie wo din mu. Wɔ Nyankopɔn din ne din a tumi wɔ mu aboro din nyinaa soɔ. Wɔ Nyankopɔn din ɛyɛ dwanekɔhyɛbea. Ɛyɛ hontabea. Te sɛ abandendene. Nyankopɔn din ɛyɛ dwanekɔhyɛbea anaasɛ baabi a wobɛtumi anya ahobanbɔ. Babusa meti dun wɔtwe nkyɛmu du. Abandenden ne Awurade din ɛnom na ɔtene ne ni dwane koro na wɔkora no. Wɔ Nyankopɔn din ɛyɛ abandenden. Ɛyɛ abandenden kɛseɛ. Ɛhɔnom na atene ne fuo dwane koro na wɔgye wɔn nkwa. Ɛno nti na asafo no yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din ɛne frɛ no.
Twerɛ Kronkron no mu no yɛfrɛ no sɛ Church of God. Ɛwɔ Twerɛ Nsɛm maako du baako mu sɛ Church of God. Mama yɛnkenkan Timothy nwoma edi kan etimi ensa nkyemu dunum na sɛ bi a mekyɛre a wahunu sɛ de ɛsɛ sɛ wɔbɔ wo bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn teasefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. Mpamotwo wo yɛwɔ nokwa asafo foforo bi wɔ Twerɛ Kronkron mu ana. Asafo no ɛyɛ Nyankopɔn asafo, Nyankopɔn bɛn, Nyankopɔn teasefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. Bɛsra mama yɛnka no brɛfo kasa mu nso na sɛ bi a mekyɛre a wahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wɔbu wo bra Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn teasefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. Ɛka no Spanish kasa mu sɛ na sɛ bi a mekyɛre a wahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wɔbɔ wo bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn teasefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. Wɔ Portuguese kasa mu no ɛse na sɛ bi a mekyɛre a wahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wɔbɔ wo bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ wɔ Nyankopɔn teasefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. Wɔ Efesaeɛ no kasa mu na sɛ bi a mekyɛre a wahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wɔbɔ wo bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn teasefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. Wɔ Kapampangan no kasa mu nso ɛka sɛ na sɛ bi a mekyɛre a wahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wɔbɔ wo bra Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn teasefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. ILOCANO kasa mu ɛse na sɛ bi a mekyɛre a wahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wɔbɔ wo bra Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn teasefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. Ɛno nti Twerɛ Kronkron biara wobɛkan no wɔ mu no deɛ wɔ Twerɛ Kronkron mu no yɛ Church of God Nyankopɔn asafo. Anuanom ntanta biara anim sɛ wosua Twerɛ Kronkron no na sɛ woyɛ Yehowa dansodini a nti wonya ntanta sɛ Twerɛ Kronkron yɛsɛ Nyankopɔn asafo na so yɛfrɛ mo sɛ Yehowa dansedifoɔ. Ɛma mo bu mfu sɛ Yehowa dansedifoɔ etie a ɛnkanka asafo ma no bɛmmɔ mo soboɔ na mmom mɛbɔ deɛ wɔte asafo no soboɔ mo adi kanfoɔ. Charles Taze Russell ebia sɛ wobɛyi din bi a ɛwɔ sanka woyi neɛ ɛtene ne koraa te sɛ neɛ ɛtɔ yɛn tetemire mu no anyɛ hwee no na yɛpa edin a ɛyɛ edin mapa yɛde bɛto asafo no so mehunu din pa sɛ ɛyɛ Nyankopɔn asafo ɛyɛ Mmara Nsɛm deɛ meyɛ ne nya bɔne mama yɛnkenkan yɛn mu yɛ Nyankopɔn ne nsɛm mebusɛm etie aduonu mmienu nkyemu baako Proverbs 22 verse 1 din pa na ɛsɛ sɛ woyie sene ahonyadeɛ pii na nimonyam yɛ sene dwetɛ ne sika. Twerɛ Kronkron sɛ din pa na ɛsɛ sɛ woyie sene ahonyadeɛ pii yɛwɔ din pa bi wɔ hɔ na din a edi mu ma asafo no ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu wɔ no ɛyɛ owura no din. Owura no yɛ wɔ Nyankopɔn nti yɛmfra asafo no sɛ Lutheran asafo ana ɛma mo bu mfu sɛ Protestant kuo no asafo ma bi tie a ma mo bu mfu deɛ mɛka no yɛ nokorɛ ɛwɔ mo nso mo Twerɛ Kronkron mo sɛ Lutheran asafo ma bi wɔ ha yi a wɔ Nyankopɔn sɛ din pa na ɛsɛ sɛ woyie sene ahonyadeɛ pii nanso wo sɛ yɛfrɛ mo Lutheran na wo Lutheran asafo mo dwene ho de wɔ he na yɛ papa Nyankopɔn asafo no Church of God anaasɛ Lutheran asafo ɛde na mɛpɛ sɛ meka
montime nwene ho ana na wahe na dimu Nyankopɔn asafo no anasa asafo wo Roman Catholic Apostolic Church ɛno ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu ana ɛno na yɛ din mapano ana sampa sɛ wo gye Twerɛ Kronkron di na wo gye wo Nyankopɔn di a eni kwan sɛ wo kɔfa asɔre foforo na mom asafo a agya Nyankopɔn din da so no mom na wɔ sɛ yɛdɔ ne yɛkɔka ho ɛno nti ɛfisɔre yo twede yɛmpɔn ɛno ti na Twerɛ Kronkron yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn asafo ɛhɔ no ne yɛfrɛ Paul kɔɔye Nyankopɔn asafo Church of God emu ne yɛfrɛ suafoɔ no kɔɔye Nyankopɔn asafo no Kristo de wɔno ara mogya na tɔɔye ɛde embio na anuanom pɛ mompa na mesrɛ mo mumfiri mo ahonim mo enyia no moma yɛ ma ya adwene ne yahonim enyia no na wahe na wopɛ asafo a Nyankopɔn din da so anasa de Lutheran din na da so anasa de Buddha din da so ɛno nti yɛfa ne sɛ Buddhafoɔ som anasa Buddhism ɛno nti yɛnuanom a kane na wɔkɔ Buddhafoɔ som no obi text me message ɛka sɛ brother Eli meda wase sese yɛ de mahunu nipa ba na Buddha yɛ de wɔpa kyɛ nyina ne sɛ brother wɔda so yɛ Buddha ni no na wonim nipa ko na Buddha yɛ wɔyɛ Buddha ni efre ne mɔfrase ofre Hong Kong Buddha ni bi ba enti metumi aka sɛ Filipiafoɔ ana bibifoɔ tiriye yɛ wo yɛnto wɔn mana wɔnom ensom Buddhafoɔ ana wɔnyɛ Buddhafoɔ som asafo ma yɛ wɔn sɔre bin wɔnom wɔ som ne gidie huhu te sɛ Hindufoɔ som wɔnom som nantwie wɔde adwene hu wɔnom som nantwie de yɛ chinchinka na so nkrɔfoɔ ɛsom saa moyi mo amutumi hunu sɛ wɔnom ɛsom nantwie wɔn de nhwire ansense ne wɔn kom yɛnom nyɛ Nyankopɔn yɛnom nyɛ nyame wɔnom yɛ nantwie Onyankopɔn bɔ sɛ yɛnni Onyankopɔn bɔ sɛ yɛnwe wɔnom nam wɔn ase yɛ mesom wɔn afei de mahunu sɛ wabinum wɔ hɔ no mo a wɔn de wɔn ho ahyɛ ɔsom bi mu a wɔn nwene ho nantwie kura hyɛ nipa tumi ase anuanom de amonwene ho hwan na ne ho yɛ den paa onipa anaasɛ nantwie empo nantwie a wɔn ho yɛ hu kura enipa tumi de wɔn so dwodwo wɔn empo nantwie a wɔn ho yɛ hu enipa tumi de wɔn so dwodwo wɔn Ever say enipa ɛwɔ tumi pii sine mmoa Twerɛ Kronkron ka no wɔ James 3:7 Yakobo ngoma timi nsankyemu nson na entɔteboa ne entakraboa ne mmoa wɔhwea ne mmoa ɛwɔ po mu su nyinaa enipa de wɔn su dwodwo wɔn na wadwodwo wɔn mpamotwɔbɔ hunana yɛwɔ tumi pii sine mmoa yɛwɔ tumi pii sine gyata a yɛfrɛ ne sɛ wura mu hene no Ever say jata ɛwe asono jata ɛwe asono a wɔn yɛ akɛse mpo sene wɔn tumi mpo we nantwie ne apumu nantwie na wo de wo bɛyi nyame bi a jata aduane ɛma mo bu mfu anuanom wo de hwe wo akɔkɔfa jata aduane nantwie ne asono ɛyɛ jata aduane ɛde ayɛ wo nyame na yene wɔsom wa nipa yi wɔnom som asono ne nantwie yenom nyina yɛ jata nnuane ɛno nti sanka bɛyɛ kora nkom bɛfa jata na so jata no kora mo kwa koyi ne mpo nyɛ efisɛ jata yɛ aboa enipa tumi de wɔn so dwodwo no empo dolphin anaasɛ sumubo nsum ketewa enipa tumi de wɔn so dwodwo wɔn bonsu akɛseɛ mpo enipa tumi de wɔn so dwodwo wɔn ne nsumunam akɛseɛ enipa tumi de wɔn so dwodwo wɔn ɛba Nyankopɔn abɔdeɛ mu enipa na ɛyɛ kɛseɛ na awie abɛkɔ akɔsom saa mowa yi ɛma mo bu mfu anuanom me de nokorɛ na mɛka akyerɛ mo adɛnti na wɔbɛsom nantwie ɛyɛ mfomoso mo de mo nwene hu mo usua ngoma lavada de sukuu no adesuafoɔ ɔmo ka sɛ abɔde mo nyansapɛ adesuafoɔ ka sɛ yɛka ɛmo abusua kwe no bi
na so yɛdeɛ yɛwɔ tumi sene aboa biara na yɛtumi adi ho adanseɛ mpo sɛ enipa betumi adwodwo aboa biara mpo awowa a wɔn bɔtoro ɛwrem enipa tumi de wɔn so dwodwo wɔn enipa betumi adwodwo wɔn saa ɛmoa wei enipa betumi asoso betumi adwodwo wɔn na awia bɛsom saa nneɛma yi ɛnuanom mu nim sɛ yɛn ɛyɛ atoro kɛseɛ mama yɛn kenkan Roman fong meti baako nkyɛm aduonu nim Romans 1:25 ɛfiri sɛ wɔsesa Nyankopɔn nokorɛ no gye atoro na wɔsɔre som abɔdeɛ sene ɔbaade a wɔhyɛ no daa no amen ɛnuanom ahunana wɔnom wɔsesa nokorɛ no akɔgye atoro wɔnom som abɔdeɛ no sene sanka wɔbɛsom ɔbaadeɛ no ɔbaadeɛ ne mmomu na wɔse yɛsom no ɛnya abɔdeɛ nte sɛ nantwie asono a hindufoɔ ɛsom wɔn no yɛsɛ a wɔyɛ budani nti w'ani nwu wɔ Nyankopɔn anim sɛ wɔsom saa no mɛyɛ na mɛkae wɔ nua bi wɔ Singapore na ne gye bebree ɔka sɛ yɛn kane na mempɛ w'asɛm sɛ de m'ani agye wo ho menyaeɛ kora mɛyɛ wawa tu yɛne ne wɔka kyerɛ me wonti maba bɛhunu nipa bana Buddha yɛ tete no sɛ wɔtwam wɔ Buddha hɔ nim anim a wɔbɔ ne mu ase nti wɔbɛka sɛ yɛnyɛ no kora na anuanom mama yɛnwene ho mepa mɔtɔ mama yɛbu mfu bɛde yɛ mesrɛ mo mama yɛnwene mama yɛnsa nkenka ne bio mabusɛm ɛkyɛdeɛ no mmienu nkyɛmu baako Proverbs 22:1 dimpa na ɛsɛ sɛ wɔyie sene ahonyadeɛ pii na sɛ mpo wɔwɔ ahonyadeɛ pii kora no a ɛyɛ sɛ woyi dimpa ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu Twerɛ Kronkron no mu no dimpa no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn din ɛno ne edin a edimu yɛne deɛ yɛne Awurade Yesu Kristo ɛkaeɛ montie Twerɛ nsɛm bi wɔ Luka nwoma ti dunwɔtwe nkyɛmu dunwɔtwe Luke 18:18 na opani bi bisaa no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ pa ɛdeɛn na menyɛ na manya daa nkwa na Yesu sɛ no sɛ adɛn na wɔfrɛ me papa obiara ɛnyɛ papa gye ɔbaako ɔne Onyankopɔn Awurade Yesu Kristo kan sɛ adɛn nti na wɔfrɛ me papa obiara ɛnyɛ papa gye ɔbaako ɔne Onyankopɔn sɛ ɛbɛ dimpa mu a dimpapa bi wɔ hɔ no mu ɛkyɛne Onyankopɔn deɛ ana ɛno nti na Twerɛ Kronkron na se Church of God Nyankopɔn asafo mo deɛ mo nwene ho Agripa na asafo ma Wesley na asafo ma Lutheran na asafo ma mesra mo nwene ho Roman Catholic asafo ma mo nwene ho Church of England in asafo wɔ English na Roma ne England ɛkɔ wɔ ko tete no na efiri ɛno so no Ɔbaahema Elizabeth ampɛ sɛ yɛfrɛ asafo no wɔ Roma de mo pɛ sɛ yɛfrɛ no wɔ England de mu na Ɔbaahema Elizabeth ne susu sɛ n'ahenni no ɛso ɛwere sɛ saa berɛ no na United Kingdom ahenni no na ɛso paa na wɔ nkuro bebree no a na wɔdi so na Roma ɛfa anidie no no animonyam no ɛtɔ wɔn ho so nti na wɔfrɛ no sɛ Roman Catholic Apostolic Church asɔfo akɛseɛ no nyinaa ɛwɔ Roma na Ɔbaahema Elizabeth ne wɔn anya adwene nti wɔtɛɛ ne ho firi Catholic asafo ne ho ɛna wɔkɔtɛɛ ne deɛ ɛna wɔfrɛ no sɛ wɔamfrɛ no Roman Catholic Apostolic Church na mmom wɔfrɛ no Church of England ɛyɛ Ɔbaahema Elizabeth ɛna ɛwɔ tumi kɛseɛ ɛwɔ Church of England asafo ne mabia na mu nimanuanom na akasa ɛba ho ɛwere so Ɔbaahema Elizabeth ampene sɛ yɛmfrɛ asafo ne den sɛ Roman ɛno nti ɛna nam so ma wɔte Church of England no ɛno ɛnti ne yɛwɔ nsɛnsɛm pii
no wafa edin ho mama ye bu mfu mama ye ntane ye no mo de ye mama ye nkofa Catholic fo Twerɛ Kronkron mfiri ngoma korabea ho no mmara na ye ade a Cardinal Roof ade ne nsa hya ase ko hoho bi nkyɛn buye Twerɛ Kronkron mo wa asomafo nwuma eti adu no enchemu adu no wɔtwe sɛ ye Catholic fo Twerɛ Kronkron Roman sofo na twerɛ ye Rufino Cardinal Santos and the din eshase Mario Batamar na de nsa hyase sa transmi Rufino Cardinal Santos ena atwa de nsa hyase Catholic fo Twerɛ Kronkron kwa hoho ye Catholic ni nkyɛn na mano nkenkan asomafo nwuma eti adu no enchemu adu no wɔtwe Acts 20:28 pamocho momo hwan na oyo hoho a woyɛ Catholic ni wa hai woyɛ Catholic ni ene mesrewu kan yen mayen kan de ya sensan asiye no kan de bɔkɔ no yaba enti monhwa mo ho na enwankuo nyina wɔn hom kronkron de mo asisi wɔn so ahwɛfo se wɔbɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a wɔde ɔno ara mogya anya wɔn no yie mpamocho mo huniye anuanu mo huniya na ɔno amu ne kan yo wɔyɛ Catholic ni onye yasafo yi mu asɔreba wɔkenkan Catholic fo Twerɛ Kronkron na akyerɛ yi ɛdeɛ no wɔkenkan ye Nyankopɔn asafo Church of God awɔde ɔno ara mogya atɔ meba medawase bebre na Awurade nhyiraw sɛ ene waboa me anuanu mo huniya na ɛwɔ wɔn so wɔ Twerɛ Kronkron no mu sɛ woyɛ Protestant ni o sɛ woyɛ SDA ni o wodi ye hwa asomafo nwuma ti aduonu nkyemu aduonu wɔtwe Acts 20:28 asafo bendin ne yɛbɔ ne hai Nyankopɔn asafo da wahi ne kura din papa Nyankopɔn asafo anasa Church of Lutheran mesra mo ada munyima no da wahi na yɛ papa de wɔwɔ Twerɛ Kronkron no mu no Twerɛ Kronkron biara wo betumi ehunu akan na wo mu biara no da wahi na yɛ papa Church of God anasa Lutheran asafo ma wadwene wakoma ne wahonim inyia no da wahe na ye papa da wahe na dimu Church of England anasa Church of God na eye pa sa ye bafre asafo no ewo Nyankopɔn asafo din anasa bafre asafo no se Nyankopɔn asafo buye wo Twerɛ Kronkron mo ansa na wubu afume na sɛ wubu afume sɛ meka sɛ Church of God anasa Nyankopɔn asafo a ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu ɛwɔ wo nso wo Twerɛ Kronkron mu na sɛ wo mu a ɛne maabunfu ho ɛnyɛ ye ne nyansasɛm a wo mu ana Visaya no Twerɛ Kronkron mu no yɛ Church of God a wɔde ɔno ara mogya atɔ Helegan no Twerɛ Kronkron mu no de watwere wo mu no eye Church of God Nyankopɔn asafo a wɔde ɔno ara mogya atɔ ILOCANO kasa mu nso ɛsɛ Church of God Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya atɔ enti de wahe na yɛ papa de wahe na dimu de wɔtwere kronkron mu ana de nipa bo wontirim de aba ɛronti sɛ asafo bi wɔ hɔ no mu a wɔse yɛ gidie a asafo bi wɔ hɔ no wɔse yɛ ka ho asɛmpa a Nyankopɔn asafo no Church of God ɛnyɛ yɛn dia ɛno nti na mebɔ so bio anuanom Church of God asafo no Nyankopɔn asafo no ɛnyɛ yɛn dia ade kyerɛfo sɛ ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu dada bɛyɛ mfie mpem mmienu nie afei asɛ mesane sɛ Nyankopɔn asafo no yɛbɛyɛ ne dia yɛbɛkɔ akɔka ho sɛ yɛkɔka ho no ɛyɛ Mmara Nsɛm sɛ wɔkɔka asafo no ho no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ne Mmara Nsɛm ana mo de monhwɛ mɛkan Romanfo nwoma eti dumienu nkyemu nkron no akyerɛ mo Romans 12:9 mo manya atwom ɛmfra wɔ domu monkyere bɔne mommata papa ho enti de wahe na yɛ papa ɛnyɛ wɔ Nyankopɔn na yɛ papa na Kristo ka kyerɛ wɔ panin no ne kasa no sɛ adɛn nti na wɔfrɛ me papa obiara nyɛ papa gye wɔ baako ne wɔ Nyankopɔn ɛno nti
sɛ yɛbɛbata papa ho a ɛyɛ mmara nsɛm koraa. Twerɛ Kronkron no sɛ monkyiri bɔne mommata papa ho. Sɛ boha no kasa mu no ɛse mo ɛmma nyaatwom ɛmfra wɔ dɔ mu. Monkyiri bɔne mommata papa ho. ILOCANO kasa mu mo ɛmma nyaatwom ɛmfra wɔ dɔ mu. Monkyiri bɔne mommata papa ho. Mommata papa ho. Anuanom ɛwɔ sɛ yɛka asafo a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mo ho. Ɛyɛ mmara nsɛm wɔ efiri Kristo sɛ yɛbɛka asafo no ho bi. Mama yɛmisa Kristo ɔkwan bɛn na Awurade Yesu yi yɛfa so agye wo. Pastor Robertson sɛ ɔfa Awurade nanso ɔkwan bɛn na yɛfa so fa Awurade. Mama yɛnkenkan Yohane nwoma ti dumienu ɛnkyɛmu aduanan wɔtwe John 12:48. Na deɛ wɔ mu me na ɔnye me nsɛm no wɔ deɛ obu no atɛn. Asɛm a maka no ɛno ara na bebu no atɛn ɛda adi akyire no mu. Ɛno ne no na sɛ wopo Kristo ne nsɛm a ɛne wapo Kristo nso. Ase deɛ ɔmmu me na wɔnye me nsɛm no hwan. Deɛ ɔmmu me na wɔnye me nsɛm no sɛ wanye Kristo asɛm ana Kristo nkyerɛkyerɛ a ɛkyerɛ sɛ wapo Kristo. Wobɛsi da no waka sɛ wafa Yesu ana wafa Kristo abra wo mpɛ sɛ wobɛgye asafo no atum abra Kristo ɛna ɛkyerɛkyerɛ asafo no ho asɛm. Onyankopɔn na si asafo no. Na sɛ wo ba bayi din a yɛwɔ din wɔ Twerɛ Kronkron no mu na ade nti na wanyi no. Anya saa na te ana. Nokorɛ asafo a wɔ Twerɛ Kronkron no mu wɔ no ɛyɛ Nyankopɔn asafo, Church of God. Anuanom ɛho hia sɛ yɛkɔka ho bi ana. Ɛyɛ ade a wo hia ana. Ɛsɛ mommata ho. Wokɔkɔ bata ho no ɛyɛ mmara nsɛm. Na yɛ na amanamamufoɔ ɔkwan bɛn na yɛbɛfa so kɔka asafo a wɔ Twerɛ Kronkron no mu ho. Mama yɛnkenkan Efisofoɔ nwoma etimi ensa ankyɛmu nsia Ephesians 3:6. Sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ. Ne nipadua koro no arabi. Na wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu. Yɛnam asɛmpa no so ɛno nie. Mo nso mo wɔ asɛmpa no bi. Mo wɔ Twerɛ Kronkron no bi. Me nso me wɔ Twerɛ Kronkron no bi. Asɔfoɔ nyinaa nso wɔ bi. Obi biara wɔ Twerɛ Kronkron. Yehowa dansedifoɔ nso wɔ bi. Ade a mɛpɛ sɛ mɛka nie anuanom. Mama yɛmfa Efisofoɔ nwoma etimi ensa ɛnkyɛmu nsia no nto dwa bio. Paul sɛ amanamamufoɔ yɛyɛ amanamamufoɔ. Yɛmu biara wɔ Israel abɔntene so no Twerɛ Kronkron fra ne sɛ amanamamufoɔ. Yɛnyɛ Israelfoɔ, yɛnyɛ Yudafoɔ. Enti yɛn nyinaa yɛwɔ amanamamufoɔ mu Filipiafoɔ, Japanesefoɔ, Chinafoɔ, Bibifoɔ. Yɛn nyinaa yɛyɛ amanamamufoɔ. Amanamamufoɔ ɛyɛ yɔnko adidifoɔ ɛwɔ nipadua koro no ara mu. Yɛyɛ anuanom wɔ nipadua no mu. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ nipadua no ɛyɛ asafo no. Yɛde kan akan dada. Ɔno ne nipadua ɛyɛ asafo no tire. Afei asafo a ɛno na ɛyɛ nipadua no. Yɛbɛkɔ akɔka ho bi. Borɔfo kasɛm no yɛkyerɛ ase yie pa. Ɔsɛ sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ ne nipadua koro no ara bi. Wɔbɛyɛ yɔnko adidifoɔ. Wɔbɛnya kyɛfa wɔ nipadua no mu. Amanamamufoɔ yɛ yɔnko adidifoɔ wɔ Nyankopɔn bɔhyɛ no mu bi. Wɔwɔ kyɛfa wɔ nipadua no mu. Wɔka nipadua no bi ɛwɔ sɛ yɛkɔyɛ anuanom wɔ nipadua no mu. Na sɛ nipadua no yɛ asafo no. Nipadua no ɛyɛ asafo no. Emu na ɛwɔ sɛ yɛkɔkɔyɛ anuanom. Asafo no wɔ Nyankopɔn esi sɛ
ɛnyɛ nkwagye kuyo ɛwɔ se yɛkɔyɛ nuanom wɔ saa asafo ni mu Twerɛ Kronkron ne sɛ amanamamufoɔ yɛ yɔnko adidifoɔ wɔyɛ yɔnko adidifoɔ wɔ nipadua korɔ no ara mu bi na wɔnam asɛmpa no so wanya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu Twerɛ Kronkron mu no Tagalog kasa mu na sɛ amanamamufoɔ yɛ yɔnko adidifoɔ wɔwɔ kyɛfa wɔ nipadua no mu na nipadua no yɛ asafo no Tagalog kasa mu no yɛsɛ yɛyɛ nuanom ɛwɔ asafo no mu ɛno ne ade a yɛde di dwuma mɔma yɛnkenkan Korintofoɔ nwoma brother ne yɛnkenkan 1 Corinthians 10 verse 32 Monyɛ deɛ ɛto Yudafoɔ anaa Helafoɔ anaa Nyankopɔn asafo suntidua te sɛ agodie mu yɛn na yɛtwa to wɔ yɛfrɛ yɛn sɛ anuanom Nyankopɔn asafo ni mu no Nyankopɔn esi yɛtete mmerɛ mu na yɛyɛ mmerɛ mu deɛ yɛbɛyɛ ne sɛ yɛbɛkɔ akɔka ho bi efiri sɛ yɛsi asafo ne dada Twerɛ Kronkron mu deɛ yɛwɔ asafo yɛwɔ nipadua mpo ansa na yɛbɛwo deɛ hia ne sɛ wobɛkɔ akɔka ho bi pamɔtɔ mahunu yɛasafo ne di ntwerɛ anaa anuanom ɛsɛ Members Church of God International anuanom ɛwɔ Nyankopɔn asafo ɛwɔ ɛman nyinaa mu Church of God asafo ne nya yɛn deɛ yɛyɛ anuanom wɔ mu kɛkɛ yakɔ akɔka ho yɛn ne yɛdi ntwerɛ a yakɔ twerɛ no aban mu Members Church of God International yɛante asɔre biara yɛde yɛbɛka ho bi ɔkwan bɛn ne yɛfa so ɛka ho Paul sɛ amanamamufoɔ no nso ɛyɛ yɔnko adidifoɔ wɔ bɔhyɛ no mu bi wɔ Kristo Yesu mu wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa ɛwɔ bɔhyɛ no mu bi yɛnam asɛmpa no so ama amanamamufoɔ nso anya kyɛfa wɔ nipadua korɔ no ara mu bi saa nipadua no ɛno na ɛyɛ asafo no na wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu men ebinom bisa me sɛ ɔkwan bɛ na wofa so bɛyɛ wonua wɔ Church of God asafo masomafoɔ no gye wotu mu ana yɛgye wana obi bɔ wasu ana mɛka sɛ sɛ wokɔka asafo no ho no ɛne sɛ wobɛgye asɛmpa no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn na wɔ sɛ wɔgyew ɛne sɛ wode ani di bɛma asɛmpa no sɛ wode ani die ma asɛmpa na wogye asɛmpa no di a baabi biara wɔ bia wɔ Nyankopɔn bɛgye watum Mama yankin kana somafoɔ nwumati du enchemu aduasanan Acts 10:34 na Petro buye na no ka sɛ nokorɛ mu na mahunu sɛ Onyankopɔn enhwɛ onipa anim verse 35 na emom ɔman biara mu de wosuro no na wɔyɛ adetenene no ɔpɛ sɛ ɔgye no hwan na bɛgye yɛ ayɛ Onyankopɔn na sɛ yɛyɛ tenene adeɛ yɛdi Nyankopɔn Mmara Nsɛm so a ɔman biara mu de wosuro no na wɔyɛ ade tenene no ɔno ne yɛbɛgye ne nkwa Onyankopɔn bɛgyew ɛno nti nuanom yɛmmere yi mu no ɔkwan betumi afa so abɛyɛ wonua wɔ Nyankopɔn asafo wɔ Twerɛ Kronkron no mu wɔ no ɛwɔ sɛ wogye tenene nsɛm no ɛwɔ sɛ wogye asɛmpa no mɛsen abɔ so bio sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ wɔ nipadua korɔ no ara mu bi na wɔnam ne bɔhyɛ no so ana wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no mu bi wɔ Kristo Yesu mu enti sɛ wogye saa asɛmpa yi tum woba bɛyɛ wonua wɔ Nyankopɔn asafo no mu mama yɛnkenkan sɛ bohano kasa nso ɛse sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ ne nipadua korɔ no ara bi anaasɛ woba bɛyɛ anuanom wɔ nipadua korɔ no ara mu bi na nipadua no na ɛyɛ asafo no na wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu ILOCANO kasa mu no ɛka sɛ
sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ ne nipadua korɔ no ara bi na wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu kapampangan kasa mu ɛsɛ sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ ne nipadua korɔ no ara bi yɛwɔ wɔnom yɛ anuanom wɔ nipadua korɔ no ara mu bi na wɔanya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu ɛrote yɛbɛnam asɛmpa no so na yɛaba abɛka asafo a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu bi ɛno nti na yɛsɛ asafo no ɛnyɛ yɛn dea dabɛ no wɔtwerɛyɛ wantwɛ ne mfirinhyia de osia baako mu Kristo wu akyira na saa brɛ ne yawo na aba abɛka sɛ asafo no yɛ wo dea mpansa na wo na kanso wɔn yɛbɛwo wɔn no na asafo no wɔ Twerɛ Kronkron dada na awie abɛka sɛ yɛ wo dea wobɛsi dan no waka sɛ ɛyɛ wo dea na yɛ papa bransa ne yɛbɛwo wɔn na wɔ Twerɛ Kronkron dada yɛtwɛ no mfirinhyia ahasan aduasa Awurade wu akyire wɔ Greek kasa mu yɛtwɛ no 1700 years ɛdi mfie mpem baako hanson saa Twerɛ Kronkron yɛfɛ no sɛ Codex Sinaiticus yɛyɛ Twerɛ Kronkron mehunu no wɔ London ɛwɔ British nwoma korabea na bra me call English anaasɛ England no mehunu saa Twerɛ Kronkron no photocopy ne nwoma no bi na emu nkrata nyinaa yɛ bɛtɛbɛtɛ atete mpo yɛka sisi ani yɛyɛ photocopy sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi abɔ ho ban yɛn ne yɛfrɛ no sɛ Codex Sinaiticus yɛde yɛn nsa na twerɛyɛ wɔtwerɛ ne mfirinhyia ahasa aduasa yɛn bɛn asuafoɔ no abrɛ so Awurade wu akyire deɛ wɔtwerɛ no wɔ mu no yɛ Church of God nokorɛ asafo no a yɛtwerɛ no Twerɛ Kronkron no mu wɔ no ɛno ne yɛbɛkɔ akɔka ho yɛde bɛkɔ akɔyɛ anuanom wɔ asafo no mu yɛn ne yɛn di ntwerɛ a yɛkɔtwerɛ no aban mu ɛnyɛ yɛn mu ne yɛte asafo yɛkɔtwerɛ asafo no din wɔ FILIPINO no aban mu deɛ yɛkɔ akɔtwerɛ din no wɔ aban mu no ɛyɛ deɛ wɔ Twerɛ Kronkron no mu ɛno na yɛ gyidie ɛno mo nso na yɛto nsa afrɛ mo aba na sɛ mɔbɛgye yɛn mfrɛ so a yɛne deɛ wɔtwerɛ no Twerɛ Kronkron no mu mɔma yɛ nyinaa yɛmmom na yɛnye Kristo asɛmpa a ɛyɛ Nyankopɔn asafo a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu yɛnyere mo ana yɛnka sɛ mɔmmɛka yɛn nipa ban ho yɛmpo yɛyɛ anuanom wɔ asafo no mu na ɔkwasɛm a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu nyinaa na sɛ asafo wɔbɛkɔ akɔka ho no yɛde kan yɛsi dada wɔ tete Kristofoɔ no abrɛ so yɛsi dada ɛno na yɛka ho asɛm ɛwɔ yɛn mmere mu yɛnam asɛmpa no so ɛka ho asɛm na sɛ yɛgye saa asafo no to mu a yɛbɛba abɛyɛ anuanom wɔ asafo no mu yɛyɛ yɔnko adidifoɔ wɔ nipadua korɔ no ara mu yɛn mu da hɔ pefee amanamamufoɔ ɛnso nam asɛmpa no so abɛnya kyɛfa ɛwɔ bɔhyɛ no mu bi ɛkɔda nkwa mu a yɛnso yɛbɛnya mu kyɛfa yɛyɛ yɔnko adidifoɔ wɔ nipadua korɔ no ara mu bi na saa nipadua no ɛyɛ asafo no na yɛnam asɛmpa no so anya kyɛfa ananya ne bɔhyɛ no ho kyɛfa bi wɔ Kristo Yesu mu nti anuanom yɛnam asɛmpa no so ɛretɔn sa afrɛ mo mmra ɛmɛka asafo ne ho yɛn ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi aba abɛyɛ anuanom no ehia sɛ yɛhunu nkyerɛkyerɛ no yɛbɛhyɛ ase yɛkyena sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa ɛdeɛ ne Kristo Mmara Nsɛm a ɛwɔ sɛ yɛgyeɛ na yɛtumi aba abɛyɛ anuanom wɔ asafo a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu mama yɛnkae sɛ asafo a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu wɔ no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɛba abɛyɛ anuanom wɔ asafo no mu wɔ no yɛhia asɛmpa no na ɛdeɛ ne asɛmpa no nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ sɛ yɛgyeɛ asɛmpa no nkyerɛkyerɛ bɛn na ɛwɔ sɛ yɛgyedie yɛnum yɛn ne ɔma bɛn ɛforohyɛ binom keka sɛ mɔdeɛ mɔma memfa nto saa kwan so anuanom ɛtwa mo adwene si biribi so wɔama nkyɛkyɛ nsɔre no asɔfoɔ ka sɛ gye asɛmpa no ɛdeɛ ne asɛmpa no ɔmo sɛ nsɛmpa pa no ɛdeɛ na yɛ asɛmpa no nkwagyeɛ
ɛno nti wagye asɛmpa no ana ma wo nsa so na wama wo nsa so na mo de mo nsa ato wo so na mo abɔ wo so mo so ba bɛyɛ wo nua ɛyɛ mfomso okra asɛmpa no ɛnyɛ sɛ wama wo nsa so ɛna kyerɛ sɛ wagye asɛmpa no yɛ nkyerɛkyerɛ ɛyɛ mmara nsɛm ɛno ne ade a sɛ yɛ wo Nyankopɔn pa wɔkyena yɛbɛfiri ase asua kɔpem sɛ yɛbɛwie asɛmpa no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ no mama yɛn kenkan Efesofoɔ nwomati baako nkyɛmu 13 Ephesians 1:13 ɔno ara mo na mo nso mote nokorɛ asɛm a ɛne mo nkwagye ho asɛmpa no ɔno ara enso mo na wɔde honhom kronkron a wɔde ahyɛ mo bɔ no ɛno ne no nkwagye asɛm nokɔ asɛm asɛmpa no nkyerɛkyerɛ ɛyɛ nokorɛ nkyerɛkyerɛ enti yɛde bɛyɛ de yɛbɛn asɛmpa no yɛbɛyɛ ne de yɛbɛtie ne tra saa keka na montie 1 Corinthians 15:1 anuanom afei merekae mo asɛmpa a mekaa mo na mogye yɛ enso na mogyina mu enso na afei wɔnam so gye mo nkwa no sɛ moso mu den sɛdeɛ mekaa mo asɛmpa no a anyɛ saa de a na mo agye adi kwa anyɛ saa de a na mo agye adi kwa ɛno nti asɛmpa no asɛmpa a ɔwɔtɛne Paul kaa sɛ wɔnam so gye mo nkwa no sɛ moso mu den sɛdeɛ mekaa mo no a yɛnom nyinaa yɛ nkyerɛkyerɛ a yɛbɛyɛ setie ama asɛmpa no yɛ nkyerɛkyerɛ a ehia sɛ yɛyɛ setie ma ɛnyɛ asɛmpa a yɛma yɛn nsa so gyeɛ no na kyerɛ sɛ wafa Kristo ana wagye asɛmpa no ɛno nti yɛbɛsua Kristo mmara nsɛm Kristo mmara nsɛm yi ananasɛm pɛ yi ɛyɛ deɛ baade nneɛma bɛn ne yɛbɛyɛ setie ama ɛwɔ asɛmpa no mo deɛ moma mɛma mo adwene bi deɛ di ho adanseɛ sɛ asɛmpa no ɛyɛ mmara nsɛm mama yɛn kenkan Filipifoɔ nwoma eti baako nkyɛmu 27 Philippians 1:27 ɛne na moma mo abrabɔ ɛmfata Kristo asɛmpa no nko ara na sɛ meba na mebɛhunu mu o sɛ meni ho matemo ho asɛm sɛ mogina pintene honhom kromo na mode adwene krobo mu di apereɛ gidi a efiri asɛmpa no mu awɔtɛne Paul sɛ ɛne na moma mo abrabɔ ɛmfata Kristo asɛmpa no nko ara yɛ na abrabɔ ɔkwa yɛfa so kasa yɛn didie mu yɛn ntare hyɛ mu ɔkwa yɛfa so ne afoforo tena ɔdɔ a yɛwɔ ma yɛn yɔnkonom yɛn yerenom yɛawofoɔ ɔdɔ a yɛwɔ ma yɛn mma ɔdɔ a yɛwɔ ma yɛn ho ɔkwa yɛwɔ so yɛfa so siesie yɛn ho ɔkwa yɛfa so ne yɛn yɔnko nipa tena ɔkwa yɛbɛfa so wɔtena wɔ man bi mu sɛ ɔman ba asɛmpa no wɔ nkyerɛkyerɛ ma saa ne ma nyinaa mpɛba ntade hyɛ mu a ɔkwa yɛbɛ na wɔ so yɛfa so siesie yɛn ho ɛno ne ade a anuanom yɛreto nsa afrɛ mo sɛ mommra ɛma yɛnsua yɛwɔ nnuane bi wɔ hɔ no ma yɛkyiwadeɛ wɔ asɛmpa no mu anaa prɛkonam yɛkyiwadeɛ mɔnkɔ ne abebeo ɛyɛ kyiwade sɛ deɛ SDFoɔ ka suhiri ɛyɛ kyiwadeɛ ɛwɔ SDFoɔ asafo mu nanso atada me nso mawi suhiri anaasɛ mɔnkɔ nanso SDFoɔ deɛ wɔnom deɛ suhiri kora yɛ kyiwadeɛ prɛkonam mɔnkɔ pɔnkɔnam afurimu nam ɛyɛ kyiwadeɛ ma wɔn nanso wɔn asafo man deɛ ɔmo yɛ o masɔfoɔ na daadaa wɔn biribia yɛ kyiwadeɛ ma wɔn wɔde agyina ho wɔde hyetɔ a yɛde mɔnkɔ ayɛ wuni sika wanya hyetɔ a yɛde mɔnkɔ ayɛ wo so wo mpe adan na yɛ kyiwadeɛ deɛ ɔmo yɛ ne yɛ nantwinam ne akokɔ nam nanso anuanom ɛbɛyɛ anka mommra na sɛ wɔde wɔnyɛ wɔadwene koraa sɛ wɔbɛka asafo yi ho a wɔde bra betie
na wobɛte aseɛ ate sɛ ne woyɛ hwehwɛmu no anaasɛ wode bra bɛpɛ yɛ mu mfomsoɔ kɛkɛ na yɛma ho kwan koraa yɛkora yɛ ne bɛgye ho biribiara ni ho a wɔse yɛko ho ntɔkwa na yɛkasa afa ho no yɛ Kristo nkyerɛkyerɛ na yɛretɔn safra mo sɛ mommra na yɛnsua nsɛmpa no nkyerɛkyerɛ Kristo Mmara Nsɛm ɛfiri sɛ ɛyɛ nkyerɛkyerɛ nokorɛ nkyerɛkyerɛ nkwagyeɛ nkyerɛkyerɛ no nkwagyeɛ asɛmpa na yɛn wɔ Twerɛ Kronkron no mu na ade a mede bɛma mo sɛ adwene kakra bi no asɛmpa no ɛyɛ mmara nsɛm a wɔse yɛde yɛsɛti ana yɛde yɛ adwuma asɛmpa no nya de bɛma wɔ nsa so no waka nsɛm adi wɔ sɔfo akyi asɛmpa no mo baako a asomafoɔ no kyerɛkyerɛ ɔkyerɛkyerɛ Apollos ne Kolosefoɔ nwoma yɛtimi yɛnsa nkyɛmu 16 Colossians 3:16 mɔma Kristo asɛm no ɛntena mo bebree mo nkyerɛkyerɛ na mo nkasa ɛnkyerɛ mo ho nyansa nyinaa mu momfa sankuo so nnwom ne ayɛyie nnwom ne honhom nnwom ɛnto dwom ɔda so wɔ mo akoma mu ɛma wɔ Nyankopɔn arɛnti asɛmpa no nkyerɛkyerɛ baako no sɛ yɛbɛto dwom nipa wɔnom nnim wɔ Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ mpo wɔnom to dwom munim wɔni kwa wɔnom to dwom ma no asɛmɛto dwom ama wo nyom dɛdɛ mɛto dwom anwom a wobɛte hwan na wɔmoto nnwom ama no Twerɛ Kronkron no mu no adwom to wɔ ɛyɛ mmara nsɛm wɔ Twerɛ Kronkron no mu yɛbɛsua yɛbɛto dwom ama wɔ Nyankopɔn ɛyɛ adepa sɛ wobɛto dwom ama wɔ Nyankopɔn ɛwesɛ kama yɛ sɛ yɛto dwom obi biara mɛyɛ Filipiani mohuno yɛto ɔman ba a yɛyɛ ho mpo dwom adeɛ ne wɔ man ba a woyɛ ɛnoma a wɔmo bɛtumi atu faafa yɛde yɛn nsa mpo to yɛbo na wode ne to afia sɛ wɔbɛsu ate atua na ɛwɔ sɛ yɛtete awerɛhoɔ kɔnsɔnkɔnsɔn Philippines mabrabɔ mu awerɛ kyekyere a ɛhye wɔ gya mu mapenisie mu deɛ mepɛ sɛ mehunu nyinaa ne sɛ ɛsɔre gyina ne nan so na ɛde ne ho daadaa wahono ɛnte woto dwom kora ma Philipia man no nyɛ no nko mpo yɛmman no nhwerɛn yɛto dwom ma no sampagita yɛmman nhwerɛn a ɛno ho afɛ bebree wona yɛyi wo yɛna wo ntoɔtoɔ so agi na hyɛdeɛ ɛno ano mahuna na yɛn yɛmman no nhwerɛn wa wusu ɛyɛ kronkron yɛn da yɛ so honhom wo ho hwa ɛne wo hwa ɛne ade a da yɛbɛhwa nhwerɛn a ɛma anigyeɛ medafo sampagita mfonini a ate sɛ ababunu anababaawa onkuto ne nsoroma wɔhyerɛ wɔn ho ɔfɛfiri wahahan ɛyɛ agyinahyɛdeɛ mmapa na wakoma kronkron te sɛ ɔbabunu a ɔyɛ na wɔyɛ nokwafoɔ deɛ
sɛ mo hono na sa say me ya obi a medom me manti minnim saa nnwom nyina enwom a yɛtoma wɔ man no sampagita enso ka ho ye ne Philipia man no ehwiren na fish and omonto nnwoma no man fish milk fish na so monni nnwoma saa milk fish yellow tail fish and a womotwere nnwoma no anuanom ahu no yato dwoma obi biara me papa medie odamusu no nkoma me me papa medie odimu pa ma me obiara ini hɔ a ɔyɛ bɔkɔ na ɔdɔ sene me papa me papa abrɛ nyina ɔtemase yɛn ɛyɛ wo papa ente saa na wo maame nso we maame mafeda wote bɛn me mama enijie na na wo hai na wotenetene me no na menya ho banbɔ wɔ wodɔ a ɛhyerɛn mu a efiri soro ɛbaaye berebiara ini hɔ a yɛbɛtumi di asi wahohoye ne wawawa tuwa woyɛ mmienu anan mu mama mahuno yawo adwuma mpo ma yɛ maame wo adwuma ma wo papa yawo adwuma mpo ma yɛ man flanka anɔpa asase owiaba esan eba yawo nwom mpo ma saa ne me empo hopia yanton hopia yanton nkyɛnkyɛn nyinaa bobontu empo wana wawo mu ade po de ohene Solomon asia kan awose ohene Solomon ɛwɔ akyekyeде a wɔde gigi nani nsɛm ahono afi ehemfa ɛna obebu ho obedi mu bem yato dwoma obi biara tonwom poma Maria wonyankopon agyew Maria adoma hwewoma Awurade ka wo ho na wahyira wo ama nyinaa mu na inshira na we funu mu aba Yesu ba mo mu huniye yato dwoma Maria yato dwoma wo man flanka yasanso poto dwom ma wo nipa trimodinefo nipa trimodinefo ahumobro ni wakoma mu na se mewu a anoma ba ketua bi besu pa mo mu huniya na ɛdeɛ pa na wo hɔ yɛnto dwom ma ɛnuanom nnim sɛ enwom mpo anyine sine wiase menimanyom bi a anyine sine wiase baboro mfie apepepepem enan 4 billion years mbaka so Soriano ya hantan menimanyom bebra anyine yie pa enwom ene yemre mu mabunu enimo tete nwoma metifre me nana ba nkyɛn mama ameno mo nkyɛn yerum na yɛ tete nwom wo hwɛ me bosse dakro bi wone me
yɛbɛfa yɛdɔ no abom de akɔ ewiem. Faako a yɛbɛtumi atena bom wɔ na yɛngyidie foforɔ. Na ehunu tokura ensoroma enyine wɔ mu. Monim da a wɔtwerɛ saa anwom no. Anya nipa nyina ne nim saa adwom no. Wɔtwerɛ saa anwom no 1887. Na Reginald de Colvin na twerɛye. Wɔtwerɛ no 1887 wɔpa ho ntoma 1889. Yɛn kyerɛ sɛ saa anwom yi adi bɛyɛ mfirinhyia haanu 200 years. Mewɔ anwom bi a wɔtwerɛ no 1903. Ebi a wontumi mmɔ no nyina nwie. Anwom bi nso afiri 1906. Mewɔ anwom a yɛtwerɛ no 1910. Mewɔ anwom bi wɔ Twerɛ Kronkron no mu a wɔtwerɛ ɛwɔ hɔ mpa nsa na bɛbɔ wiase. Ɔkyena mɛreto nsa afrɛ mo. Mommra ɛma yɛnsua asɛmpa no nkyerɛkyerɛ. Mpo dwomtoɔ ɛka asɛmpa no ho bi. Yɛmfiti pɛrekɔpɛ ɛntɔnwom ma wɔ Nyankopɔn kɛkɛ. Ɛnyɛ nwom bi a na wɔbɛto deɛ yi wɔ Nyankopɔn na yɛ. Mpo dwomtoɔ ka asɛmpa no ho bi. Anhwɛ wobɛka sɛ na ade nti kora na wohia sɛ yɛsua saa nneɛma yi. Na ehia sɛ yɛsua. Sɛdeɛ bɛyɛ a yɛnnaadaa obi a. Sɛdeɛ bɛyɛ a yɛntɔn naadaa mu. Obi biara nso apɛ sɛ wɔdaadaa yɛn nso ntumi nnaadaa yɛn. Me nyɔnko nipa wɔkyena mɛreto nsa afrɛ mo. Wɔdeɛ monya daagye ne mmerɛ ma mo ɛdɔnhwere baako ne fa. Mɛgye mo mmerɛ kakra mesrɛ mo mmra na wɔmmɔ ka bia. Na sɛ wodeɛ wompɛ sɛ wɔbɛgye kora na wodeɛ mɛnye. Nanso wodeɛ bra betie wɔnyankopɔn ne mmoa ne na ho mmɔboro mu. Yɛde ani gye reto nsa afrɛ mo. Yɛni agye sɛ yɛagye mo aba yɛn bi ayɛ. Awurade nhyira mo. Brother Daniel. Bio aseda enka wɔnyankopɔn sɛ mo aba bɛka yɛn ho. Wada ɛtɔ so mmienu yi mu a yɛsua Awurade Mmara Nsɛm. Na sɛ ɛyɛ wɔnyankopɔn ne pa bio yɛreto nsa afrɛ mo abada ɛtɔ so mmiɛnsa wɔ yɛn Awurade Mmara Nsɛm adesua ase. Nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena wukuo anɔpa du baako sɛdeɛ mo kurom mmerɛ ne baabi biara mo wɔ mu mmerɛ ne tie biara mo betie dwumadi no. Yɛreto nsa afrɛ mo nso sɛ mommɛka yɛn ho. Na yɛmmɔ mpa yɛma wiase nyinaa akyire. Awia dɔnko ne fa. Na akwanya yi wɔ hɔ ma obi biara mfa ho ne ɔsom anaa sɔre a wokorɔ. Yɛreto nsa afrɛ mo mommɛka yɛn ho ɛma yɛmmom nsu mfrɛ wɔ Nyankopɔn nsrɛ n'anim adom mmom. Na ɛnɛda yi ansa na yɛbɛpɔn no yɛahohoɔ ne yɛnuanom a wɔfiri mmeammea ahodoɔ wiase. Yɛne nuanom a yɛfiri Members Church of God International asafo mu a yɛwɔ ahoma ne so. Dalangin po tayo. Umaya mong kayo niya. Sama-samang manalangin sa Diyos, mga kapatid. Panginoon naming Diyos, Ama naming Awurade Nyankopɔn. sa pangalan po Yɛn agya twɛdeɛmpɔn. Kristo, muli Ama, Ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. magandog sa iyo Agya ng taus-pusong bio. salamat. Sa mga Yɛn akoma ayɛ baako. nasa namin ng iyong Yɛabɔ yɛn akoma mu ase da afɔdeɛ. sa bawat isa sa amin. Sɛ da mu nyinaa wotenatene yɛn. Ma yɛnya wo tema ne wo dɔ. Yɛnya wo dɔ ho atenka. Hamakan sa buhay. Na da ne da nyinaa nso wɔgye yɛn firi Buksan mo ang aming amanneɛ bebree mu. upang maunawa Agya, ang mga banal na salita, yɛda wo ase. mga salitang Sɛ da ne da nyinaa wobue yɛn akoma mu. sa aming mga kalooban Sɛ yɛbɛte wo pɛ kronkron ase. sa galak. Wɔn nsɛm a ɛma yɛn ahotosoɔ ne awerɛkyekyere. Ama, Yɛda wo ase. Sɛ yɛnya anigye atenka wɔ yɛn akoma mu. sa madalas na pagkakataon, Agya, kami nagkakamali, bio, kukulang sa aming mga yɛsrɛ wo. Ama, maawa, Yɛnim sɛ mperɛ pii no yɛyɛ mfomsoɔ. mga magkakapatid, Agya, linisin mo sa amin. yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. Ngayon po'y Yɛsrɛ wo sɛ sa mga nagkulang sa amin. ɔhoro yɛn akoma mu fi nyinaa ho. Lahat, lalo Sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn no. Agya,
Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nyinaa. Kankankan wɔn a wotie wo nsɛm kronkron. Akra a wɔhwehwɛ w'akyiri akwan na wɔpɛ sɛ wɔsom wo. Yɛsrɛ wo sɛ hu wɔn mu biara mmɔbɔ. Yɛsrɛ wo ma wo kanea na wɔtena ne hann ɛhyerɛn wɔn akoma mu. Ma wɔn nyɛ anigyeɛ sɛ wɔbɛsom wo. Na kankankan wɔn a wɔyɛ mmere mu. Ho pii no atwa yɛn ho ahyia. Agya, sɛ yɛwɔ pa a, yɛn nyinaa yɛde yɛn ho ne yɛn werɛ bɛhyɛ nea woyɛ ma yɛn mu. Na yɛsɛtie ama wo mmara nsɛm. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn na yɛnyɛ ade papa wɔ w'anim. Na sɛ yɛwɔ pa a, ma yɛn nyinaa yɛntumi nsom wo. Tena ne kwan so. Ogya kronkron na yɛtumi ayɛ w'apɛdeɛ. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn deɛ ɛhia yɛn. Na sɛ bɛtumi a, sa wo mma nyɛ adewa. Kankankan wɔn a wotie wo nkyerɛkyerɛ kronkron. Yɛwɔ gyidie ne awerɛhyɛmu sɛ wobɛma wɔn mo kwan ama wɔn matie wo nsɛm kronkron. Agya, yɛgyaa yɛn kwan ne yɛn hyɛberɛ hyɛ wo nsa. Wɔn a animuonyam ɛyɛ wo deɛ yɛda wo ase pii wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Tanggapin natin ang basbas at ang pag-ibig ng Amang nasa mga langit. Mama ina yɛn nsa nka nhyira ne wɔdɔ a ɛfiri yɛn Agya wɔ soro nkyɛn. Ɔdom nkwagyeɛ ne ayaresa ɛfiri ne Awurade Yesu Kristo. Honhom kronkron ma ayɔnkoyɛ ntena nyinaa koma mu sesie ne da ne da nyinaa. Amen.